106.3 Adom FM 106.3 106.3 Adom FM Adom tell you what catch your manai Adom FM Adom FM Kenkan Me, minro kakamio. Kenkan Me, kakamia mpoku amwasi anansio. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpoku amwasi anansio. Adom sesreku si anansi munomfwe anansi munomfwe nasio opia anansi munomfwe nasio mitro kakamio minro kakamio kakamia mpoku amwasi anansio Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpoku amwasi anansio. Adom sesreku si anansi munomfwe nasio. Opia anansi munomfwe nasio. Kenkan Me. Nafuri yo se juma. Aba. Nishi yo se juma. Ebe. Ego. Obisi yo ne. Never. Adom 106.3 FM Suni Adeshimama ye mobi bia kwa ba. Sadia na watwi bia ya ye bisa na megidi se ne so ho ye. So ho nya watia na nkadro nyankrompon wo mo ahoden ebra hodin nyina so. De ne de ye sika urade ndum ne bi. De ne de ya wo Ewurade manen sanka ne de. De ne de ya wo bewo Ewurade nsia no no wonhye na namu. De ne de ya wade Ewurade manen sanka ne de. De ne de ye mpuntuo de ni da so asan Ewurade manen ni da so. Kenkan Me dwumadie ina braso ye de broba bibia da wo ye mwakwa ba biom. Dwumadie ya nwoma ye de di dwuma eye nansu biom. Enansu biu opanyine BO amwako wone na tintimie ne mo Bureau of Ghana Languages wo mo de ye ho adwuma ema yenso yensa ka bia enne ye ne wo chemu asem Bureau of Ghana Languages wo hwe mo cha kwan a wo mo enkran kropon mu ha 37 military hospital na chipe community youth center ne nchen ubonso wo mo ho ne atwabo Bureau of Ghana Languages kakaka opeso tintim ngoma watintima wie opesa osakra mu de kokasa huduo mo mbeboa wo wafo obi adwuma wafa no no wo so okoba bi kodi dwuma no na emu ba bi a wo kono se be ya wo betumi adi dwuma ni yente wo so osua ho kasa Bureau of Ghana Languages for bebo nipa kro no wate kasa na adwuma na wo kodi no etumi adwemu di wo mo ayi conference center kese wo ho opesa oye conference bia wo betumi akono akoje ne bo ne da fom mesa wada akwawo machi akwan wate ebeboa wo mo ne kuta yimu enne anwumre ya adwumadi ya friends Kenkan Me ya de ebra wona Topman multimedia drama ya wotre wo mo ne di ho dwuma eni a wote se ya na ene namase na nwum ni nyina da wo mo ne be fete de afra te se de ya fete ayi na ya de akobo brodo esam de akobo brodo no wo mo ne ye ho adwuma ope social media ho bibia bo mo de aso be ko Topman multimedia fo akache Zongo Junction ho no mo wo kaneshi ekra kropon mu ne mo mfre 0244 022 778 0244 022
778 shan akwa ene bom chi don bom adonte opanyine Abdullahi Awudu wono eye general manager adwumadie ne sene na so programs manager Joshua Tigo wono so kutam se twetwe ebre na duru obidum bie kwaku edu kumedwumadie menam de ho chiame na wo se bosu ene kenka nwoma ne de man na ba bia wo bia ne ye chia onyame hia wate wode hye konkon wontrabu hiem no mo ani so ade hunu emrem shai wo Facebook nana mada romanti bibia demu live ewo ho Facebook nana mada romanti bibia demu ewo ho shey mame na onua nya bi nhwe ofase wa hye Dominic wa hye shey akwanso so ahye wo bi hye nti ba bia wo bia no so hye na ye nhia wo ho ena ye besua de na wotwe atwa mu ye hu se brenya Awurade Adom nwoma sua no ko nanim kakra Brenya baaya wodo achechire ni twintwan woje ne ho anye enei wapanyini ba ko na ne baayira no na sade ensam sikika kwane de obi nka se je se repeteta krama ansad wo za baba na brenya bunu kono brenya de na ko shebe bi ofa kisi abeka ensa ofa ko aba mejo bema na hona mu boko de wontoma no so ani da ho ne sade wasi afra no utum se we eye mpanyin tema efie de pe na awo ho te sen yedase radiase ne yeda waso so asese wonya adaje na obaye ne ehwe na wotwe atwa mu ne ehwe ababa wa yi asambre yenhunu ya wayire yi ofa be ya nwanwa se ne ebia ebepie mu se brinya ina acha ababa wa kwhye baby se asamana mfiti ate no kra no se yenhu aba no kra yede ya no be kire brinya so esanse otro nkrata be se mpirenu ni prensa ebre ewura na bra na wo school no wanya hu mu ebia se enwuma no ko ekoka panyefukuru panyefo bi nsa ana se hwan na nwuma no ko di ni nsam no ekokra yenye hu ye se ekuru bi ha enwuma nimfo ni hwa se obinya krata bi na obinya late bi yede ma krachini awokuru mu ho no kankan de ma onia no na se betu abasa baba wa no kra no bia masa na kra okuru mu ho no headmaster no kra na school master no ono na bia letters ni na akosi ni nsam ase kudu ha ono na krachi rotu akankan ma ni wura enti misusu se bia letters no kra kodi masa kra nchen dada ya mompa ya san kwa ya san te sa de ne brenya so be hye brenya so be ye hye papa nti yankwa ne yankwa hwe ene kenkan me ede ne bekoso ma baba wan he ne hye ehe no hye hwan dem no hye na anyim bia brenya ne hu bia na yankwa fei Kenkan Me Kenkan Me Openi nyame edru efie pe ena eho fafu ohunu se enkwada jaisu bi esija so obi esu ehwe ya aduane ena anwene egumi ne buchia no mu eja adumu a awansena ebo faase oto nani ohwe se ne ba ka akira nere etade no eja efua brago no ena ada enkonwam mienu ebintam ewo bama suhui wada ma fifire adware no na no nsuo de taku bede wanfa ne sekan anto mpo wode hye ne motom okowura afua edam ehwe ho a fafu na afna ya fahina wagya ni nua ketua yi a wada wiem basase kire na mentam no nkoto dem na menkɔhwehwɛ na kire kwan wotam abofra no ekoto dem wote hwesu se okɔhwehwɛ afua na adwene aye no ntanta efise na odwene se okosku mu ana okogura afei na woni ne tibua na edi ihu afia pa dia meni baya no ana okosku mu school de menyi ni se obekɔ no sambre o ɛna sɛ nkɔ akire kura onye ni nua ho ɛne aduane basase otisi aboboa no se okɔhwehwɛ no anka ɔkɔ afua adamfo nyaako ho akobisa no ɔkɔ nanim kakra ana ohunu nyaako a sana ɔno nso
adi ne ho kan nyaakoa ɛyɛ ntam ekowura fie ɛhwara na opani kofi nyame nso edi so de na nyaakoa ɛyɔ ne nti ɛma opani kofi nyame enya adwene bi enti nyaakoa ewura efie pɛ ɛna ɔtoa no ɛhɔ tena nyaakoa ɛtena aseɛ ɛne pem a opani nyame ɛpem nyaakoa dabampro no ɛyɛ bafua wɔheham ɛpem ɛpono no ahoɔden so sɛ na ɛpono no nso ɛkonkɔ hɔ safoa ɛnam ɛyɛ saa no na ɔdado brim obu afa so ama ne sekan ahuri akɔtɔ baabi wɔse ɔma ne mu so ne ne tiri akasa bibi mu pam ɔsan ɛbɔ pɛmɔ ɔma n'ani so nhwɛ soro a wɔnipa ɛna ɔsan hɔ yi wɔni no nsa efua padeɛ mu ɛna ɔsensan hɔ te sɛ ananse a ɔtade padeɛ nipɛ ɛnam sɛ esum ɛwɔ ɛdan no mu kakra nti na ɔhunu nipa ban deɛ ɔhu ya ne sɛ obi abɔ ɛsa ne ho apie adi hɔ ɔbɛhwɛ a ɔnoa ne ba afia brago a ɔse ɔsɔ ne mu na wagye ne ho asi adi hɔ dadaada afia brago dia wo yeni me so mu afia brago dia wo yeni yesani awu no ya yesani awu no yesani awu afia brago me so mu wo de dwane ko me cho me dia maye wo afia brago wo de ko aha ni yeni kura wo beba wo ko vibrenya wo kokwa mahu onipa ɔsan hɔ no se ɔtie se dwane wɔde ne mu tee ɛhwara na wɔde no apie aboboa no ne mu duro ɛne ababuna ɔyɛ nti ɔpete ne ho baako na wagye ne ho atie si wɔde mirika egum ɛfɛmfikyɛ hɔ ɔno ɛna ɔkorɔ no anka ɔpani nyame ɛpɛ sɛ otu mirika edi wɔni n'akyi ɛpam no nanso na ɔkɔ dada wɔde kasa jeje epie abɔntene so sabre yi na enipa eni fie kɛseɛ ɔpani a na wɔ abɔntene sabre no ɛne agyapoku mɔborowa ɔsɔre ya ɔyɛ kɔdaha mu adeɛ ɛkɔkye no ewura mu ɔkɔ nso na ɔyɛ adwuma pɔne a afirisum ti onuru efie ntɛm nanso ɛda no nko ara deɛ na ɛyɛ nwanwa ɔkɔhwɛ n'afidie wankyɛ sɛ nyɛ okusie bi mpo a ohun no a wafiri a anka ɔba ntɛm obɛduru efie no na efie bɔɔ ɛmaa no nyinaa ɛkɔ mfuom gye mmɔfra a wɔtekyi gyedua ase ɛhwɛ ɛnkyem no nko a ɛkɔm so adosa no ɛna ɛfa nnuaba ɛte sɛ kwadu ana ankaa sei nso wɔmpɛ ne dia ne sɛ ategɔ baasuo ɛneɛ takukura a obedi fufuo ɛni hɔ a gye ɛtɔ apɛsie deɛ na ne ho mmoa ekyiri kokokokokoko efiri sɛ ɔyare kaka na ɔte gyedua no ase ɛhwɛ ɛnkyem no ɛde gyegye n'ani ɛwɔ hɔ a na wahwɛ n'akyiri ahwɛ sɛ kwakumosi ɛde ne nsa fufuo no ɛɛba a wɔtɔ bi adwodwo ne kɔmna no ɛyɛ nso a na obisa mmɔfra no ahwɛ sɛ wɔhu no awia no agyapoku ɛne mmɔfra no ɛtete gyedua no ase ɔte sɛ eti ado ehuru so adan kofi brenya ubu mi kwasi ase adan kofi brenya aja kwa kudie wo wai ne de obeka bia onka ma mintie adan ani kwasi abuose me mabɔ kasa wo ewa me ma ho na wo kwasi bi mbobo mazu akwara uti krom ha udi wani abɔ ho safo hene na udi nkwasi asɛm sei adan
Uti we wani su akwada ani mpanyimu bia wo krom ha. Enso man sika na edi hwe school. Ye di sika hwe. No se begu yesu aka ho. Adan. Ejapoku ete opani nyame kasa no a ana osori ehia no ekoso nimu. Wonte hwe se Adan Kofi Brenya. Ubu mu kwase ase. Aje kwaku die wo. Na de dia obeka bia kama mintie. Adan ni kwase boyi. Me de ye diskani bi hwe me ma ye chiri. Ejapoku ama na no ansi ose. Kofi. Dani kasa baby. Whoa, dear. I say, Semben aba whoa. Kenkan Me Be one way. Obisa saa nsemi no nyina na oboni trinko etutu ne nan epempem ho opani nyame nso amu ne nimtia de ema Ajapoku edi mirika ekoso Kofi emu ene se na kotokuro efua no na ne bonso efu ebra Kofi Brenya enya ne ho etetiye no osan ekofa na de efuai enti se wanso ne mu na omode ekodi ewu a na waye sebe opani boni Aja. Jai na boa no. Odi ahometie ena eka. Kofi. Se abotre. Ah, wa eja. Ya tisa wachi krom hai. Watu manu kasara. Awa abonti su se pen. Wo de ka no kre. Se no ti ne eye mwanwa no ne ya se me ma wo kasa bebrese Aje kwaku die huo ana me fari no ntia nkasa se me nia Kofi si bo trena na yen Kofi na wo bia yen koka Ajapoku me se anya ban ana ne ho ehu a anka se nkra agu ama wa bwana me na adan ana obu mi kwase ya Kofi Brenya wo se ne hwan a me mebo me man ho ka na wo sori a na wo yam nyadu ase ena de Ajakwaku die wo beka bia obeka ma miatie na bufu sem kwa meba wa wo se wachi ha bebrebe nyina me nkwa mi man na watu ani asi wonso anase mofra ekọ school ha yi wo che wono ana enya wo na wo ye bibi ade mom wo si atu ama wo jire amanfo sika ama wo yeye ebe den na wo mbumi kwase ya yemfa sika mehwew na wo mbumi kwase ya sei aden ene de besi Ajapoku ema Kofi nyame no a eka de obeka ewie no osonimu ade no ekuru ade fie okro no na emofra no nyina atu di omachi empanifo kakra na owo efie a odi achenu mu ebi ene akua foliwa Ajapoku edane nani ehwe won eka se we dia mo fa mo se kro ni viachi me se sramwa mo fa mo se kro ni nko na wo bia frɛ mo ha mo san ko ne mo se kro no kon safo hwala ena oka abontempro no ahwim Ajapoku adawroma odwodwo opani Kofi nyame ebo ema ne botoi obo no amane nyina Ajapoku so ebo modin eden kotosre ene kasade epa ne kyewse onsi abutre na Kofi Brenya epapa diawuo efi nafumba
akɔbɔ no efie amane ama wasiesie ama yie ato yie wonwuru adwoye a agyapokunum ade asemi ekoto agyakwaku ene ne yire anim no osere se woma wonum ebre no hwehwe womba no akiri kwan ansa na babeka eho asem ebra kofi brenya enya ne ho etete efiri opani nyame ensem no wankɔ efie kura oto ewuram wone na musa ana okopie no ofa twimasi akura okoduru no ofa ho no wantumi amma amane papa biara twimasi nso ehu adwiri no se no ofa si aba eho sabre no efiri bra brenya enuaba na ote twimasi enchen ewu ewiewuo bi no kofi brenya emaame eni ni nuabere mai entem enwo papa oba no edi kodi nkomo baabi mpo ema obi eti ekobo twimasi amane se enkrofo edi nam se ono ana ode no faase eba no akogi sikaduro enti ebra kofi ekode ho no no fa yire no ehu edwiri no ema wo kan se twimasi enden subiem mama ni yanson no akase mi hu yanka media makane ye achrew twimasi esuma ma okosa wachi ekobisa de aba bra asomafo no eduru ho no na eno abna asu ama nene afa ama nani ayese kotomoja sabre no na asantememu ayehu na atete krono na abusu ewo epom ho entina eno abna enini kunu esusu se ebia ombai edi hu atowuramu ama atete krono na akɔkye no wohunu abɔfo no animu no ampusu omkura wonim se ebia twimasi esoma won efie ema obatoto ade na ote se kofi ayerenti obejam wonum akirei ote abɔfo ya mane no wombu etoyem kakra eye wonum ede se wote ase nanso omobo anwo papa se okɔ ne ofa ho anka eno abena epese okɔ ekofa no anadwono a nanso na osuo amuna ade achiye no agya kwakudi awuo agya abɔfo no ekwan wode aseda ema won se we de medamasipi ene asema mobaka kire me ne amokɔ a monka nkire makonta twumasi se onya kofi kwan na omra na ɔkyena nkwa no ombebie school afei nso asem gbakra bi ana asi wa ha ama watimi ababedum ho we de mesrem mokɔ a moma asem we enye mo asem hia enye adwuma yim bibribi mpo a anka akonta na di akire epo ebetie bi efise ono na ne de hye eno no sa enkrei anye eno abna agem dekora nanso di otimi kan ya ne se oh mira wa woni tua fetwuma fidie oni adaje a odi kofi beba ma wonja kofi no kwan no ono a embla ehu eni sronti efu abrago nso ankoda efie da no eyesa no wono so edwane ko ne ofa ho ewo ayasu eho de na enwarinti ne ofa esan ede no eba sawachi eda no a onya na konta kofi nyame kasa kire se onya no hwe efise bibiara enya ba awofo nso etie a wanye efua bibiara ade echi ya agya kwakudi awuo ene ne yire ehwe kofi ebrenya ekwan na oma no oye wo mo adwene se wode dwaatoa ebesere kofi nyame ene ne yire akosi bra brenya beba agya kwaku atu ne nan ayanso netwi we die onyame nanimu nya fe onya ta obeta na dwi sise ya make say so kofi nam kwan so ba oh erade we di ansha no akobro mi ba yo no no so amantem eme ye hunu asemi gina bia oh debi agya kwaku eye sede wantie no osuo no ho asem ene oka bi se na prapa na say sutobre mu ne yewe ene mere mu na
ewiem asesantia nka saa bere nka nsuo gyina mu dedenden wonim sɛ odwana mu ana yewoi Eja kwaku jai na mintie me sɛ obi pae ago yɛte wo ya yɛne obi anya aka rie sɛ obi atimi sra yɛn yo ebi a na yɛ me bɛya mami sorry nkɔhwɛ ana jama yɛ ɔkyɛ me mpedu wo de mami nkɔ na me nkɔhwɛ oni a wo ho ago ame ɛyɛ hwanya momrɛ mu wɔgye so ame pɛ ɛna ne tweapia a wɔwɛ no efiri toye na ɛno abena nso asɔre gyina hɔ ankyɛ na kanea apai ɔbaa baako edikan ɛna mmalima mmienu ɛka ho ɔpani kofi nyame ɛne ne ye afua dokoa agya kwame poku ɛne akwasi agye Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpo kwa mwasi anansio. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpo kwa mwasi anansio. Adom sesreku si anansi munomfwe anansi munomfwe anasio opia anansi munomfwe anasio Adom 106.3 FM so enie na baabi akudronie wapani nyame ne baba ne ni abra wo hwehwe no ne sɛ de ne yɛ kana ekɔwie yɛ ne sɛ brenya de akwada na akwahye na danfo dem ɛna wo bɔ ne sinsemu wo bɔ the parents basically wutia asɛm na yɛ so wɔtada ho wɔfa akwa babiu nana wo janso bɛka yɛn sa nana na hona mu tisɛn hona mbɔkɔ yɛde awurade ase watade no so ngugina mu pa na wɔfai ɛyi yɛka pade yɛde pade na ɛyɛ enua na egu dan so a chance na bɔso no silin no pade silin ana sɛ de yɛ bɔ ansa na yɛbɔ silin ato so no ɔze kan tetin kurase dan kwa na silin so pade no bi ɔden bɔ kwa na yɛ open a wo den mu wo Rufishiti na. Eduana ya fixa ansana de chance na aboso no eno ne pade no. Eno ne pade no. Eti eno na papa no opanyini nyame bowuru adem ho na nkyese ne ba ne kutamu. Eye be ma no na yes ade be ma no so ba opempro na be ma no yes odoje. Nti wodoje no wode koso. Edua ne mu osoro no. Na na ebi esi sa to me ebi etukura. Oba bia one ne kuro nati be ma no etu kwan kakra na obi nso ekosi ye be ma na otu kwan nachi enti wo mo dem ho a na ati se obi bago se na aba no kunu na aba abra no so ujafo awore ntade awore egu ekunwem baabi ena ohuri so sili ne mo se ne ya pade ne mu na ode den fa otita ode nsa na loko no tare asensoro ho ekurase kan ya ketua bi enti se yemie kan na kase ohun se obi ta soro asensoro ho enti oba ne yese anka ne kunu mpie opekon wi afa so na ka ne kunu mpie na be ahoho no nya kwan enwane nko no sensan soro ho ne ntade so pia gu baabi agba na gi akonya trase tidan mu uja fa sensoro ha fe de wa bre ho hwea enye yie enti oja ohuri firi soro ho esi dan mu si fo mo pepe na so ka je soro fo chiacham afine we obofo kwatru kwa obofo wa ya tade o soro fo chiacham enti fe ba ne ho se ne oni mo ho hwe no ne fe be mai di medika epie ya atade ya hye no ne ba ne bisa se di kun se de no se amenim o se soro fo se be ya soro abofo ne soro abofo won sha atade na asemu yi nkanya anadwoma na asemu a so ni mo yi firi nyina ne wo dem ha na obi fi soro
ababa chiae afa yan hwe na ne ye ka sa bi na nanka brenya person ko a onye ba bi enwane nko to ko pasa fosile no de si ye nwanwa se papa no hwehwe no wo hu se brago ni brenya ne nam and bi de yonko no ba na anka wo ko ne nchen no ne ababa wa ne ye no hu ma no papa no se bibia si ke sentema na ka baba no kwakobo akoma mo lai wo fie ho se ni papa ehwe no akrawuti wo bi awo no papa te na woni wabusuafo te na danfo dem na wo mu ni ho na wo akofo wadanfo ene be ma abehye ho ndi sana connection na sada kwesi ye na kete brinya ko ba na nche wo na danfo dem ndi abaya ni pia bonti ohun se ne papa no ehwe na nko tu ka kofie akoma online ene papa no so di na chi ntentem akofie ho asemu ndi se de apagya efunu na ne abi apagya samra ye kan wobi ni obi hyedem sesie e wona danfo dem na wafade hu ne se wutra nkoyeyi na bibi koto nipa ne so a na no no koya na wo bai akura sabre na kare no na guest house ne hotels ne tinkrate bi ni o we bia ena se okofa obi wowira mu nso a waya hahan yi ye crime kase pa se be mane oba be da wowira mu ye chumpa eno ho aso mutube ni entina yenkofo ncha na amafu tware o ho ne ade a kro so bi aye okuani ntia wiara na kese kro na gina den panyefo gina ko wira mu na ka nkara na nam kro no mu ena ma benya nso nya advantage na adwensi ne mami munye ena akobo no kra mu no ebeba wa na ye between emma benya ne na no obeka ye a na sukwan so bi na na ode brenya de koja brago adanfo it is say na adanfo na timi aka ma na fa aka ma fa what between aka ma na fa what between mama mana na so na yeah akwa ba biu na ye hwe brenya semi e ba ye wunsu adwane okwa na ofatwumasi o a wokọbọ ne ho adwa na abribia ya ma adwene sa kọ asama abosomfo ne kan so se school no kra brenya wanhwe a won konche eno me ye abobọ bayi eye asama abosomfo ne kan ni bia na se we yo no ani suban na asum ne fidie betuma aka se afabi no ni suban na afabi no so ye enkomsha konfon ye den ehye no ene eye adwuma na ensama ye katu ya bra bosu nyina na ye adwuma ebi ye adwuma ebi nso ye adwuma nti de ahin ne betia ye adwuma de ahin na ye konfon nko na onim berenya hyebere so what ya say onim ni hyebere onim bebi a sebe obekwa kopem a bebi so obekwa sebe ode ohaw ani amane bi bede ebeba na bra boso because of everywhere etiwade bi ayede aka nipa ni ntino to onim se etiwade na aka nipa na de the matter of what no obede obepem obesan na say problem mi bede ebeto no so what ya say sa semwe ekobie mami ni kunu bi asabeso mami adamfo pa on ne koba eni ne katumisem bibibia na o ka kira do sa na adamfo enso panikunu osori anu akose mami no atra be ma no se o yere ne dia ya ba papa o se ni pembe masam kwa na oye it just imagine be ma no so dey no be dey onim se o na adamfo no ti dey obeke bi obede obedi edi so what you say could you believe that adamfo na kasa pe be ma no na dey be subana no so what you say no pe be ma no any break Kenkan Me no pe kwa mi so obede obetwitwa na cha say obebubu no no wayi na efuo no no tumi anya kwa adan abehye ho asemu so what you say eti nipa mu didi enya no aye na eye den ina obi won so a eye suban a eti numu aye hunhun bi a eti numu wo de wadwum kan ene wo de wadwum fita didi na kire no no so kita adwene foforo o de maw eti yenhwe ensem bi oho a obi timi kọ baabi na yada hintasem bi adi a kire no obi timi kọ baabi na ya hye ne ho nkom obi timi kọ baabi na ya ka ne ho asem bi asem a nanka wonim
anaasị obi okra na n'achi no nipa bi akanche agu no so a ni nyina ye oseye eti saa nipa kro no te sɛ de yɛka ɛyi asɛm ya bosomfo ne se wɔn de onim sɛ brinya wɔ kɔ school no kra wɔnkyɛ wɔbɛsa abafie sɛ ɛkɔba sɛ bia asɛm bi saa bata wo ho a yɛka wobi namu saa wabra wɔtaya na wai wonim de ɛkɔ so bibi saa tare wo ho a wobɛde wo hu ɛsan sɛ brinya asɛm yanka nsi nanim o yɛka kyerɛ na wofo eti saa wofo ni wa brenya enso ente asem no eti bibisa wo bɛde wo hu bi na kubi sisi akofo na me fi be yo asem na ekodi na me de be na ne wanamon wa pa san friend kwa na me fi kofo de akwanso ameba akorafo mienu ɛna bɛma ne yɛ ewu ye bɛma ne wosika so what you say nti bɛma ne wu ye no peninu pese ofan kitwan pese ofan nyansa kwan bi so ye de eje japade ye do nti ofa peninu ne mba no du kwadro so akochange ne destiny bako no monsa mba no so omo nya aware yetimi sesa obi hye sa eye adwuma se ye begie sa nyame abo obi a wahye ne se we na wo koye eye adwuma pa woda chinie no na obi ti asase so pa was media mesesa no akumi ade kitwa ade se ade kitwa se se ye ni ya na tekemre ne mum ne say de ne say de de podwa ne yakọ no so se mensa studio the seconds best has here ne mum ye kase shisha so what you say na mama di nkole ya kwa duro so mbema ne eno monsa omuso bibiem a manye tase manye ye what you say emasika kra nka omansa emma no so mukwa aware ne say just mbema no bu omukwase ya so what you say na wasasisi nkwala na so man nkwala no ntumi ye den ensore na so omuntu anamo na omotefa ko because sa spirit na ahye no so se sunsum hye wo so a ntumi ndi wo ade bia so so na kenten wo no ntumi nsore kenten wo so what you say I say unya spiritualize bi obeti metu twaje wo ana say unya dubra bia wo dware na tetewo so what you say iti bema no na danfo ina etu anamo ba mentan na obeye ebisa no ina na danfo na asem meden ebobom no se ja no krapa ba danfo no num nsa mentas ni popom so wosika so ofie be man so akosko ewio so wanza na de ebisa te enti na se de woman na se so ko ebisa very good na se beye a wo be kentene wo be kono sometimes obi mu so on person mutu anamo so bibi ye den e hye mo so tomu ntumi ye den enko odene ne obekọ tire obekọ na nyama asai ene obekọ tire obekọ na nyama asai nana me sa ba so ma membra wo fa so bi ofa emra asem si yi opanyini nyame wo hwe bufu e be hye na koma mu a sankanye na danfu ya wo wuru so yi ena so ni mu a eja poku ena so ni mu an kasa mrenko adi ewu asem si a yakoma aya ya didi nsemachi hwe kotokuro ye okotwe yi kotokuro ne kutandada no ni asem no ne kutandada sa asem ni asem hia ne ba no okotwe kotokuro no bra ofie fo bedu fia na ne ba no eni ho no wan kai so de sika no kra abeto ho sika ne che ne motuam no de ko wodi chinchin ko hwehwe ne baba no enti se BBC no de sika ne twa abrante na enka obetimi adibe mo baabi eti yenhwe se ewom se ne kutane dada de ohwe se de na ne buasi afu yi a putupuru mo na nkonya brenya wonye ni se nko betimi kutukuru nko on fan kan kaka na se ono so person kan ne baba no beye brago beye ewura ewo senia brenya nso so oye ewura no oye krache no o person ko no so ne baba no beba kurumu ho se ewura bafo a kurumu ho no bi ene wa hu se ni asisi asi no wa hwe ya na brako brenya atwa ne ba na adwumadie nyina so enti nukura ezemfu ahi zemfu de kwa bia so enti se o baba wo kofu mu obai kura nkofu mu bi akora wo fie aduane e wono akora nko no ne yie
na ka ba ne si table so kura na ka burma watena ase se bia no he wie ya nsa na okwaye ne hia na nka papa so ba ko betena ase didi ti no ma ni ho o de duane si gya so ena wa nhwe aduane na ma ameye osin ngan sna ba fast ne ke se ase gya na adum okutwa no ho abantentem onu aduane ne yie esi table so senso esi ho ansa na okwa papa da so hwingu ba betena ase didi ye hwansam no mienu so edi kan edi eba nteteye ene ede ma ye ma no unse ye fam ha no yenka wo ba ne mema nhia mu ho asem wono ane na mu anu akohu kan tete ne de nkaja ye gro bra na ye de wa fantete mu na efri se ye ka se ye ni ate ye ni abie ede ba no ye nheda ense kire ese aduasa mienu mo sa ansem no so eti no se se de akwarako enakọ omunyina akọ afuum eti nkura ne wo fie no omo ye de omo pe unyi ni se fa ba bi no awofo na mo mani ankọbra go ho antete no anche no ene na ni nkomo yie ena akọfa saase mu ye ba ne ni me bi wo ha ye yakopon abode se wo de akọkọba akọkọba mienu akọkọba na be ba ko mo se akọkọ mane ba o be masu wo de potrin akọkọ pie no to mienu fa kwakura ase akụkọ be makụkọ fufuro bie ni ho na fe na hwe saa nkụkọ mienu anamontuo ana se odwan ahodo mienu odwan ma nwan nkoro mienu a oba ne be ma na fo kwakura na ase na fo ne tu fo na hwe ne ebekoso ticha bie ni ho ba kire akụkọ ne be ma ne ba no bibia enso biribi bedu a bonse akụkọ nini no ebetu anamon bi ewo oba no so na se obi ncha akwada nyame aha akụkọ no edu se opeso oto a onye nipa bia ne be kochi no beebi ono a be siesie anasa akụkọ ni ne be kana ho no mo siesie beebi a akụkọ be de ne beto no ada efe enu twemu a okọ ba faso ebutu enye akụkọ wura ne be kire no ohwane wie nso a se na oba ya obama ne mba na didie ene onwene dwu a okọ ba faso de nkụkọ na hye ne mba na hye na tabkra na se na se tebu mu no wonum nyina ye Nyankopon nsa no adwuma enti wonyi ni se wo se ye awofo no so ntete dabi nyawofo ntete Adam ne ifo ala tete wo se ntie nananom na braguru nti ne ye tete yen braguru no de na wonum ye de bo bambo na nye tete bambo se na be ya onyi nsa brausa yempro banyin senti na bragro no se udru wompani fie so na se ye gro wo bra se enoma bi ho a ye nim se ye do be fam apane ebu ha no banyi awie ansa na ya gro ne bra no ni nyina no ye hihia na nanom ye e de bo nipa no ho ban ke se bra ye ngo no bra no bia do nsa be koka no na se nyinsa ba yitwa wasuo nipa mo fi kuro no mu enti obia be ma bi esuro se oba ye ngo no bra no de nsa be koka no enti bragro no nye educati bibia na mum na ye kwan efa so e de bo nipa na mayo na ho ban tie nyanwo ne brade a be bia suro se odo sa koka no of amesa ba ho bragro no nye education na mum na e bambo prevention bia de prevent ni ma bi mama ma na so nana eno abna emra mframa bi bofa na ho na hu se asemi ba eti ono no kra de na adwe ne se wanhwe a ensuo na ebe den ebeto ansa na omo te se ye bopunu mu a wo kohu se wo panyini nyame ene ne yire ne ejapoku na eba na ba omo ba ye nyina yinim de esi dada die mi se ya hongono so ana ya asem na eba eto da bia wo se bibitimi pem bibitimi toso utimi dano aso da ye bi utimi nya feelings bi nanso ya yentimi enhu ade kro obosi abu ye ne agusu na de akoto amane mu yenhwe nipa sunsum etimi kasa kye no nipa sunsum kasa pa kumi mi amiti wei se da mebeko baby na se sunsum kasa kire me se na menkwa bibi besi se me mantie na mitu anamo a bibi beto me wokwan so it is ade no aya me sana ma try by 3 times ama sad na happy it is say me ko baby na say me susum kasa kire me say what ma say anasa me ba ekwa ka da menko a menko what you say because ade bi wo ha wuntumi hu ebetumi esi ewo bi so ama nipa na ba dai abeka kire but eno so na wan very careful a wan so be fe di agoro ama de na dai ato enti e ba ne sa wo be de wo hu say
eye bibi na e kasa cheme kwa obenwu ni say nyankopon to be fa da so mu kasa chere nipa so what ma say daye ya nyankopon to be fa so e kasa chere nipa ena wan kasa no osu na etu mu no enso to be kasa kwa to be kasa chere say anapa na obasa na that very day no feel fine was why mo so asem bia so si ye bibia si ye why say I say we ninje why basa so what ma say na so okra no bibi koso anani nye dai enje eja made mienu ebia na okra no yate no wo sunsum baabi ye di ne ho dwuma so what ma say ana so pese otu anamo bi anamo na obetu no eche de how bi be dan ebeba it okra ne pese obetu sa anamo no that moment no obe feel bad so what ma say o feel bad na chese okra na etu sunsum na etu mo no ena ka bibi di atrawo enti de hia ne se wo so wudi so Yama etiefo mrem number ne 0302216561 and 0302216562. Wafa yenhwe bragu asemi. Wapanyine nyame ne suru nyina ne so ahwe ana ne bana konyam. Sa. Ye wo mrantie bebre wo ho asuku bre mo manyanye mo mama wa ne wo mo wo ye wo mo wa ku school ku akire. Maba wa no school antimi ankonkan. Wo mo be ya akrachefo wo so anyame class ne wagya no. Sasu maina na mahu bebre mechia bebre ye kan wo bi kura tie yen wo wasate bia ni bi wo fa mu bi ane sasu me bi esi nkra ha ya papa bi aminimu no pa o isigani o hotel kura na yira one nete no onyisa na nyisa ne ko be 5 months na sei nyisa na kwase ya bese mpe be nkron oba na kasa na eka o se obenyi bi kura na akotena hospital ne nyinsa ne fiti ate nyina o hospital ne so nyinsa no enkudu bia na sei ena obi di me hunko mo kire no ndi papa no frɛ me di number ma no frɛ me na kire me bi o no so me mfa taxi mra ati me kan ko be 12 years ago me mfa taxi emra ba bia o no na pa me chewa me ha di bi ma no mam direction na me tell you ba bi kasae na de me call fie ho pe edu me wo akwan bia me fa so etimi frɛ sunsum bia je so ba fo pe na me frɛ bia odesani bia bitimi fie bitimi of aba me fa ofrɛfo ba kon na ye meto aso hello mbacha wani o from me sofo kwame osofo kwame mitio idasi esene me bebre frisa ne ma wenu nyamishram so yo osofo kwame yemfa ne ensia hello mbacha wani epacha kata wan nkase fi breman okoso yo kata wan yentio dukumi openi me pacha wa yi dia dusua wo me hu se papa no nani abre wo ne boba ne esa aden okusua dia abofra papa ne mane kwan oye no me bia na otua ne mu papa nani abre ebetwa abofra no na dua koso se ne papa ne pele da chinti abofra no brenya so na brabo yi yo konye yo yada se kata wa ne yemfa ofrefo foforo na afi yenko ye ne melo debi ani pupu nya adwuma wa ha over eti emra o mo ba wo ho no ede ni bepie mu na ye wo mu se first Samuel chapter 28 verse 8 to 14 no Judafo ene Farisifo asofo ene akomfo na omo wo kwan e fa so frɛ sunsum haban na de ye haban wo Matthew chapter 23 verse 23 formula haban bi how ka bo mu ye fa sunsum bi abotime de afrɛ no nti o frɛ sunsum no ena sunsum na se ede na ekoso ade ne atia ne se ye frɛ sunsum na asem bia asi ana asem bia eba besie no sunsum no tumi kasafa wo mu so bia wawu bia wawu se wetumi frɛ no bia wu 100 years etumi afrɛ no na no akasafa ni pani mu ye mfa nso eho ye be sa ba hello bidundie mpacha wani mpacha ya pame Christian akasa friend mpacha me kasa free laboni SDA yo yente wa Christian mpacha me pesa me kasa Yankopon Shram mu ni na ni adwuma pa mu ye de Ghana nyamisha wonso Medasi bebre. Medasi bebre. Hello. Hello. Good evening. My John Pacho Mining. I Idris me. 441. Ye yentio. Pacho, you are some more than the time to catch them.
no akukọ bi ọba ene say wadan bema na mi ka chama je say mutiyan bi awa akukọ ba wada ne bema mbatan ne ba na firi ha ma bema du abetua ho anase de yen say obokura na pa obebe kokuku ye benya daje ene producer ni nkomo na ja o number ye be fro na afi ya to aso afiri ho ye da se ye mfa o fro na afi ye nkoye ni mtofa emra mo frɛ ye no me pese mi hu mo frɛ wie ye no na omo hawo no de be na ye hawo ni ntia no wo ba no wontimi enyinsi ana wonyinsi an wontimi nwo aha nana ne nye tie se nyinsen na ontimi nwo no na papa no ko secondary school ewo pass ye kwa price so na school days no eno ne oba bi ko nyinsan ye tete ne a brenya de ye bobo ba ye yi araba te nim se ogi nyinsan na na bi na wofo ehwe no mane nko ne nto ane de no so o deny completely say onim sa ba ya ne nyinsan no ho hwe e ma ba ya na school say ye matena fie ewo ye ne ba na nyi aye be mamu a araba wa no eye eka ntamgu be ma no so say sas dia bone a ode aye ne nti na ba de ba pa de onya bi nkuta se eti ehun sunsanso ena abedue ne yere no so enso ni ba ye mfa ofrefro bi hello oh Debbie we dey mo fan chame ni hia nchire mu free offer na asem na wo ka no hello mba cho hwani o me na my be me number na you need to call any producer ni nkomo wecho na afi ye mfa ofrefro hello mba cho hwani Ocho Nicola Africa Road. Nico, yentie o. You could say that now you get done something is na your crown name such as could be true for them. Me crown something that to that ha e time. Idea say it me this wa e be boy wa brabo mu pa. Yo, yedase. Yesuan de free ho ye ho. De enwoma ne de yede toto ya brabo ho ena nso biu ene yede di dwuma no ne mom adesua na nkasa wo ye nchen ede ne yesua de ne yehunu na afi ye mfantu anamon na emoa etina se ofa asem ne tia watwam nyina ne se me ko fie ho no kwase abu a wode bu amaba wa no nyinsa na ase no enna oba na odi kan a papa na abranten ye ne sa no e kasafa owura na yire ne mu o kan se mesi ye be say 26 years ago no nyina pepe enti se matimi aso ano so bu case ne ma no so boye o kire se omra meje ne ba oje ne ba wi a oni ne asem bia enti akara wo nya ba 20 years achi no afi na be ma no ko kan ho asem e ko je ne ba eno so kura emu kabo yire na wo ma se o ma miensa na 9 me kata se yi asidan kenrade hello mbajo hani mbajo brabio Auntie Julie, nyami shaunso. Nyami shaunso sa usunya daje na utimi tie ya brano bia na bibia so itimi because yemfa di otwato baako pe na afi yemfa sorry so hello mba cho hwani Kacho na mbonye mikaso mata ko Jerusalem ona bo na utwato yentie o Pacho Tuno kanyida na kubon sham papa nyami shaunso so unya daje na utie yen nyami shaunso eti honorable de ne de bebe na wie na afi mamemra nana ujaso nana minia media hia me pa ye nipa hyebra ye sesa ene sunsuma e kasa de cheyen a eto da bia ye hu ntine ebu ye na eguso obi ho a ene bi kasa che no obi de ye dayem obi nso ho a obo ne ho moden so no man koyi wa ya wo hu adekro se nipa ne ba wakache a obetimi aboa ne de mebo pa nti se obeboa ne de a ehe na obi hu wo WhatsApp nsa wom kwan so aha the telephone number is 0244 92 94 33 0244 92 94 33 nana oja eno no memfre no misa ne se ye frɛ wo san ni din no eye nana oja ofa mamemra wo so yo adu ne wo man say me ye abibidro hene wo Ghana nenti me ye abibidro hene ne ba ko bi ni say se bibi si sunsum a mitumi ye hwehwemu
enye bosom asem bia e open ye hahamana tumi atimu no obi a wawu ne afre ne wawu no obi o hefrigi mu na nsan ya obi wu ye kurom edu tama mo kwa kosi o kwa hwefunu no na wayera na ni mo kire ho mu enti o ba ma se be frɛ nipa no na kire so ho onko ba bia na ne ma no kura ba dem ho no hu ho o ba o mo fa ne basmati nka ho no ba o behu no edu Friday na am kwa no ma hu no Saturday na ansa sana o kire pepepe na esiye tisi ma ye dwuma na ma bre enti na ma ye dinya obia entime nka no afa kisi he ba me na me dia ba hye nipa suma na sunsun akasa afa no mu no se me fa ba na nye na ye no oil na me yisu me wani botiano new botiano na kwa unkwatia ha me number is 0249 59 8081 pani na mpacho wawo mewo na person ye last say enano na obuafu so ngo na me buafu e mambufu ye ne say Ghana abibidrofo nyina ye eduro makobako 33 say yemfa mwa kobet na ye duro ne bako pekura e ma abonten bi sin na say empanyfo so mgusu ye hwehwe bi hwehwe no ne say enye say eduro ne bi ye na mo won che say gise clinical trial na say clinical test abaduro no ho ansana yetime ajatum sanse WHO enanso ensawo ade no it say clinical trials no that be no be clinical trial de abra no clinical trial no mkoye no asembisa ebedi nkomo wachi ho ebedi because mengo no se me de say clinical trial wo ho a obi de clinical trial na hini fi ba ya ansa na me so me empa me wo me no asem na misuro me ya se me de ya nyantum no bi de me nyintum ofa de me gina bibidrofo nyina na mu akaso asem we eti yebedi nkomo ya se ya clinical trial ni ye de no ho ndi ya nyintum ofa and the clinical trial will be the ho ya over ye fezia ye be shede di nkomo Mitro kagamio minro kagamio Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me dwumadi enne aha ene edu esi Yada wase so nya adaje na wutie ye na hwe yen